No sia aba pemu yamamu nyina adwo yamamu akwa aba de mo ba Adom TV no sia pemu kase so ena nsema sipa na ewo so otam kuchu na utie nsem no se de mu etie ye de agokansie bebra mu na fe yakwa kwahwe se de ndenso eni didie mu nsem no etie tam kuchu na ye betosem e de ma onumre yi afia amankwa tamaklo ena mde bremu Yamamu akwa ba fe yenya daje na yenhwe se de nsem no mu nchiremu no etiem ebeto odwa se dumso atwam wo mamu no oyeganofo ani je pa ewo mu se enye ba bia na bepem sabre dumso no atwam wo nanso wo hwe wo de toto afra se no ho ana se bosumi atwetwetwamu no we nu ana se niema ya no nkane no enum bebresa na no kwase de yenka bi enhyemu na dumso ya sababiem emomanfo ani breso pa ya na womonti wonmo ho ase na se na ni nyina no achimota substation na wo ho no na eja atumi atomu ne eni gisam ene se mpanufo wo mo hwe dumja ana se enyinama hoden ho sam so no wo ma hyehye niam nyina awie ama se sei ya meka se de nkane no ejane na so pampe Adom kase edna ni di sansem ya chi a ya bobo emu ebrem eno da esum dru nipa hodo bi a ewo enkran potamo ene abrono ahodo bi so ni nyina ne se Electricity Company of Ghana wo main substation wo achemota no eja tomu ema ekobia kirese nkane dundum ye obu a yedum ne kane ndo anopa no edasuemu ena kane no ebaye na asame kase mpanifo no kiremu a wono matimi atoto nyoma ahyehye vidie no foforo atoto ahoma a kyesese de kane no esan aba na homa hodo a ehihye ye ne mfidi ahodo a eseye wo substation won de wonom kira ho ka no buburija pani on ne kasama Electricity Company of Ghana Ura William Boatin ekirim se waye nsiesie na wo hwe ne mu se nyoma nyina no ebetimi atoto na kwan mu na wo se aye se National Fire Service mpanimfo ye onhwehwe mu wie ansana wotimi hu ade kropoten ekofa ejai edibaye na ye Ura Boatin akirim se eja no sise de abo wono moka papa achese ase wasum eda ho pa ne ejai edi ebo yem so nyina mu no omanfo hodo nti wo hedo betimi bia se be ya enkania ne begina so peme ama omanya bi edi asom omanfo Yanto ano nsiampa mo kase no so na yemfanko eye ensam foforo mu ene etiwa ene yede no nsiampa mo kase no ekwa koduro ehonu mu nsam a yenya ekiremu agalamse no ayaka ho asem a menam so nipa bi ehwe wo mo nkwanom ne ade no ebi mu a wo mo atiwa de wo mo nte so dogo bi no abe won de wo mo ya no wo mo ye ntene so do ani hwe kuro no mu a enso no nyina yakọ enye enso kura bo wonum ene ade Adom kase na wotwe wie ye ntam yebopne atiwa ene no mpotamo ekokọhwe sede nei galamse na agikuro na aboso amansuo ho akwatwe na wo mo ekwa ahoyehia mu ensam ne nkaye eni Emrantie ne mabawa ewo etiwa kwaben ewo puremantam akiremu se sabe wontumi ntra wonye hwe ha emmadwadu mfrani mesi wonkuro no nkwanti anyege bode betem emabwo butukura enkodi no resade abra wontumi ne nam ene sen so betra magalam sefo etimi agikuro na aboso wo se wonsuo ne wonsase ne wonfuo de ene ono becha yampa magana fo huso na Adom kase ene nipa bia wo mpotam twetwe nkomo bisa wono mo kiremu a sesei obedware a agise pure water obenu aduane agise pure water tese obenum so agise pure water wono mabrabo sika onyinyina pure water no de to abre nsutene ne nsu a wo mpotam nyina no ye de garamse ase no na de twa ma wo ne se koko a wo mabiri wo mogani ado ahye apam na fe wadua apete so ado ase ne ade a chesenke aduru se obete na fe wonya bibi kakra bo wata so no galamse fu atutu adidia ede akọwanim na wo kiremu a obi ahonye wo mo ahyi se extra gold mines sanse ye se kotre se de oto bo ne honye nahi se de ogina nchen kase wani gine extra gold mines be jasas yantam so otusu agudi a afi de wonom na de femfem amanfo ogro medamase chese ama amanfo etututu eye galamse no mpotam wa na no kra no hene nam ne hemfo ni bi so ebra se wonom edwumadi no famra awiye na ni nyina mu no nipa bia wo kuro no mu kiremu a sempenifo ahwe anye ho bibidia ene ne ase enkonkon ebebe fie no se enkora ni ho ampani wo ho no wonom a na ebebo Adom kase bo modern banan ekọ Kwaben Health Center
ɛne ɔmanfoɔ ɛyɛ mpanimfoɔ a hwɛ pomden nsɛm so no ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ no mu kyerɛm sampa na nsɛn wohwɛ yare ɛba hɔ nyinaa na mu fa dodoɔ na yɛ nsufi ɛne nsubɔne ɔmanfoɔ mpɔtam hɔ ɛnom na nɛɛse ni baako a ɔne adom kaseɛ twetwe nkɔmmɔ no ɛkyerɛ asɛm no mu sɛ mpanimfoɔ anyɛ wɔn nsuo ho nsɛm no bibi a anhwɛ yɛ a na ɛba aba bɛgye nsɛm ne nyinaa mu no Alhaji Mustafa Boaten a ɔno ne panin a ɔda Chocho Industries ano a wɔte mpɔtam hɔ no mu ɛdi ɛmɛbunu yɛ anim a wɔde nsɛm ahodoɔ to dwa ɛhaw ɛnyɛ benedi a ɔmanfoɔ ɛkɔ mu ɛwɔ mpɔtam hɔ kurom ha manen ayɛ deɛ sɛ meka sɛ meka na agyae emisuo ade kyerɛ sɛ ɛba wiase akyɛ kakra na nneɛma ahoroɔ a yɛbɛtoeɛ a na yɛyɛ mmeranteɛ ne nkwalaa yɛne gye ho yɛnsuo kurom ha na nsuo yɛne nsuo problem ha ntontom na yɛne ntontom problem ha na ɛsan bere a mansefoɔ baa ha no wɔabɛsɛ yɛnsuo a yɛnom nyinaa ama amena a wɔatutu nyinaa nso no yɛno nso ayɛ ntontom na wɔagya na ɔde agu yɛ so na ɛduru bere bi a wodwene ho a ɛyɛ na yɛ awerɛhosɛm de kyerɛ sɛ onipa waba bɛto biribi so na wahunu sɛneɛ teɛ na waa wote hɔ nom na deɛ ne nsɛe na woni tumi bi a wode bɛka ɛyɛ yie paa yɛtu ho ana mampɛn ama ɛbaa sɛ wɔngyae koraa afei prako pɛ na wɔn bɛkyekyɛ nsase no ɛde maa subcontracts a yɛno no ɛnyɛ extra gold for no to sesei o wɔn de ama subcontracts a wɔn bɛburu dumiɛnsa kyerɛ sɛ kuro no ɛho baabi a wɔntu ɛfa baabi a yɛdeɛ deɛ sɛ yɛ nokorɛ saa sɛ ade bɔne biara no akorɔmfoɔ wɔnya korɔ no ho fa soɔ nti yɛbɛka sɛ korɔ no ɛyɛ nti ade nipa kakra bi a wɔn sɛ yɛ nneɛma na wɔnya ho fa soɔ no yɛhwɛ wɔn na wɔntu sɛ adwapadeɛ na wɔn sɛ kuro na wɔn sɛ nipa nso abrabɔ na yɛka sɛ nipa bi nya ho fa soɔ nti yɛhwɛ wɔn saa mo etu ofoma gudie no munyai na mo tete nipa bi nteti wa enene yade kase yi ekoye no na ene no Supreme Court nsam no samwa manitua yada so ya yewo mo mpanifo bobo ho no ne ade yewura twatwuchi kata ogusu agina na so ema Dr. Mahmoud Bawumia so te adwamu ya woje nsem bisa ne yiyi ano na ne sai enesi ekoye abra asem die no wo hyase no enefo bako edu enwatwimu ne ene wo Adom kase efiri se ya hyase ya de ne adi akira na nenso sai ena asetena no mu nsam ekroye but I don't know whether you are able to confirm the duplications that are shown on the list. Objecting to this question. My Lord, the question is based on a list that is not before the court. And we think that if counsel would like to ask questions on that list, then he should tender the list. Otherwise, there's no basis for the questions that he's asking. Internet dia koso ewo Supreme Court no and I share say yenwura twatwuchi kata ene Dr. Mahmoud Bawumia won mo eyi nsem ahodo ano no eno ene nsem ene ekoto Supreme Court na yento no siampa mo kase no so na yenko nsem foforo emu multi TV yake hu biom na abrabia no yake hu amoa munim sede esi ekro yambosha ahodo bia no ya yedi so na ene no wo hwe eye multi TV digibox no a enipa bi ene wo se wo mo etoatoa sebe ya kase yede ebe wo so betimi anya bia hwe tie ene dwumadi ahodo ayedie na safo no ye ne wo mo efa ntetie ahodo emu ya santetie no ye wi a ye so obi adwene hwe se anyenya bia no eye abosome ya yede mo efa santetie no se ene mo simu anya mu esuahunu no ade wi akire emrante kwa miensa ene lenkunimdie no akọ ede ama wonu mu a obako ene Thomas Safo Apia Samuel Champon ene Christopher Yokosidie ya enam so bedwam dwumadie eso ene wo multi TV so no mrante wa iba ya enam so ma yede won agyapadia na wa kyede ema wo 5 of
the Gina and no we are watching Sunny idea what Adom TV Senior Freak join news and your brand here is a lie just swag 8 o'clock and yes more money woman what you mean my what multi TV for kids any baby joy TV Uber programs are who do a media no what you say first lady maybe friend Niagro near we am there maybe fiabe na so benya de make na ho fa so e ho behia so bi bebo ama wo eno na multi TV di si ho boa mebu no tete won e wo kwan paso o betimi abode je box na ma obi wo de bebo ye monica ke utama na de ti wo bam eno wo nya ye hwe eno nti ntete ye ko so ma branch safo apia no ena ntete mutum se na dwene ye sharp papa na dwene ye sharp na de ne wo tena se say na obobbo ne ma hodo de mutum se yes en sama mo kan nyina ekwaduma safo time me better we machine we so multi div for any was SSY SCS and na ye dey chem mo multi TV na SCS na yakan ho abom na ye pese ye dey chewo dwumade no na mo ye say ni e doso be ni pa be say ye bebe ye 150 ni e doso ya mo nyina mo quantity mo won kran ha say akra nko ade na make because am akra nti 150 and na mo ye training no what entity no mo ko ye den e kire mo oh ye kire say ye fix dish ye dish ne board an ho say ye be ya wo benya signal no amani pa na hwe TV ni yi and na say ne be si ni yi ma ahoden ni ade abem and na say ne o start to see bi ache no sia kase obawaso ana wo hwe wo multi TV Adom TV eso yento aso na yemfam konsam fufuro emu a aposifo ye wo mamu wo wani abrepa me kase sesi a wo mafirase ya wo mu ye hwehwemu enu akwasie nkrofo kwa akosomo na wi akire enipa na ya butu wo wato na nanom onse do no na se mu awiro mankasa ni nyina no eye ensuo ya wo mu hunu se kroje ene ese ba na wo pa ensuo no bi kan wo anu wonya e wo owura TV Joshua ye na sorry a was Spinters Road no ehwo amanebo eyade sa aposifo ye wo mamu mafirase eyemu enhwehwemu Emma Dan beto dwase asafo friend Synagogue Church of All Nations Prophet TB Joshua Adom no omo yedwumadi sonko ni nyina na se nsuo bia officer eye nsu kronkron holy water wo ba bechicha no manfo kwa wonye hwi ntinam so Emma ni padodo na chirikogu asafo num na isase na nipa ko ho edo so nti obi ahu de ye ma asafo mai eni nipa do ko ho bi no pinche ba mu atietie binum nam so na nipa nan so eto aya no bonse do a nipa beburu aduonu enso prepregu ayasabia enam so na posifo de aba betu dwase sabri eyade a ogo hwehwemu so eye se de be hu de kode potie ko fa sa owi nyina so etimi ebaye DSP Sefas ata kasaba posifo ko amayi mu no ene central for kasa na ochire mu se na muguswa hwehwemu na emu nipa no ho hwe mu kwande eyade a wode mu kwakogu police hospital emukrabia sanso na omu prepare no so dem ko 37 military hospital no so omuguswa eje ayarehwe na wasansem weye mu no eno Adom TV kase ne yepese yehu no se so denti ena akwabna ne obesore se kwasi ada na memende fiada na wose woko eye asori de yekomontin so ni nipa binimo ekokodi enkomo asei enene Adom TV yen asem bisa yede etu dwase so denti ena obi kwa asori no emwaye a wonde baye enyi enipa bebre na wose nti a wokọ asori de mu so wokọ akosum nyame ebi kose omokọ akwakonya ogie ebi no so wokọ akohwehwe se honamu niam obenya bie ka no wopa no wanya adan no wopa no otimi asisi ekunu ana ire no wopa no otimi anya bi no wanya emanso aka ho sanso na se wohwemu so anansen asafo hodo abepie manu mu no bi wo ho a nya omo hwehwa ne se ne ombe ya omonfo ne beje ho no na omoye enu ntibinum kura da ne se adwuma ahodo a omo eye a omo de epe ahode ana se wode pe won kasa won ho anya enu nyina no ensem bi omonfo dodo na nso ebisebisa ni nyina ensem no ekoso Synagogue Church of All Nations aso mu nam so me nipa nan otiti a omo nyina eku omo no na omonfo ahyase ebisebisa sansemi epesu hunu mu yise esise no omonfo adwena akwa kosi nsenkyerene so ana se nyame asɛm nkasa na ya na odi akiri kɔ asɔre dem se ɔkɔ akutie osum nyame yɛn konko yɛ menakras ɛyɛ urade ne yɛsom no nanso sese de obi apɛ de obɛya obenya hoɔden ana se obɛyɛ bibi ɛno mmoa na asɔre de yɛyɛ de sɛ de bɛyɛ nyankopɔn ɛbɛyɛ den ɛbɛboa wo wobɔ mpa yɛ baabi a ɔbɛyɛ ama nti
awurade na akyerɛ bibia na Americans ne deɛ ho nyia bebre call for continue lifestyle like na brabo some this kind of like omo pen sentin baby and sentin cheti sako na continue cause one lifestyle ba bebre call for bia or call for nyame sumu ana ibisa na abane de in fact say according to miracle o hwe say ne ekoso ne dwumadi a mu didi ne de e bi entro say ekoso ye prin kwaje miracle nkwana obi ahwe say na nre ya o hwe ni si wo Spinters Road ni ade a bi enu ha nyankopon ni a wo transfer obo mpa ya nyankopon wontio Enti asambisa no ene ye de to pono so se so de nti no obi kwa asori na ho anu disem mana salu ye na wote so omanfo bi de eba no tamu kuchu na twen ye na nsam aka kire no ya ye de eba na ni so so da ehian so so wo hwebie na wote se de ekoye ba sesia na ya to aso Yankonko hwe sede na pomudimo nsam no etie na faseda ema da sebre pharmacy ya wo konongo na da roma ene wo boye chidon wode sahat heba mixture na aba wom na boye ma yede apomden kase ebram ne no ede ne yedwendwen ho ewo yapomden mu nsemu ye hwe typhoid fever aye yare bia ne hu ohu pa esine de waje ne dine ba ye kan yare ya ne hu ohu ba ko a na se typhoid nso ka ho ye ne odokota ni bi di nkomo amo acheche ekwan ye faso ema obi enya typhoid yare no ebi typhoid yare bia efi na deba na ekwan a ye faso nya typhoid ne se bi wadi obi ti efi ewe aduane mu anase nsufin mu obi aso ni ho a obekọ akodi ti efi na kwan a efaso a ti fitimi ba aduane mu anaye nsuo mu ene se bi obi agya ne nan wa ahoro ne nsa yi na odi aso aduane bi mu anase odi aso cup bi mu na nso wo de sa cup na anum nsuo anase aduane a oye ya wa ahoro ne nsa no wakodi sa aduane no ene de typhoid na ba na ebebisa se den na eye wa obehu se bio typhoid bi ene eye o ne edi kan no oti beye oya wo ho beye hye awo bedew mpempi no ya na eye nkrofo se malaria na yom nti no de akọ hospital yes malaria ya ma malaria edro wakonom still wo ho nto nti eba na saa pe no hu se ebia ebeye saa typhoid na watrumeka akọ hospital afa nso obi wo hɔ a ne yem di kan tim ahyase no ne yem betim afa de ebeye na otwe eti no bo se na ne yem ehwie eno nso saa no e wo so de kɔ hospital afa nso yem ebetima aye oya enye se wadi bibia na se oyem na ehwie batemu ye oya pa a wotina se kra enye yi eno so trumeka fa kɔ hospital ye wo test a ebeye ni se ne ebehwe wa ebehu se typhoid bi na ye na ya ma doctor ahwe na nipa pii so ne ayo motanya ye tipaye be won se tipaye na sha sen kakran na fe mu aye din pa oye ne ho bibia enye yi eno nso ye sa typhoid yare yi okwan ba kwa eda ne ho edi ene ye sa tipaye we sei no na typhoid se na esi kan ye fi nso fi ne aduane fi mu bra wadi sa ne ma no ekogina won sunu no mu na afi fi won sunu mu ana afa wo moja no mu yehia emo akwaba eba agokansi adwumadie so na ene asemo a yedikan ahwe eye kumase asante kotoko bobuko no na ensemo a betu gya kire se empanifo a bobuko no mu ese wo mo ninyi enema bi a yekoso ewo Global Premier League akansi a wo mo esi no na asem ba ko wo mo ka a wo mo gina so ene se akansi ba ko a empanifo bi ehye ewo memu ha se de be ya yebetimi abo eye ebo na fibia eye 1st July bia no wo mo etwe mo ho afiri mu enam se wo mo ninyi nema bi a ekoso ho erikase dubodi edi nsemi achi
Nansen ye mobium ya jinhini e wo Ghana ye bobo imu anya sem ketwa wo hwe ye national teams ne kura no a ene we se me mobium wo chena wo se mo excuse me wo chena ene e mo ma kwan kakra a che se no na ekọ so ye national teams ni mu ene se yare na tia sane ye clubs na anya sem ketwa kura ene we se me mobium wo chena we se bu mobium ene da sori afofo kura beto dwa no kuma se asante kotokofo ana mo ho nsem aba wo mo de ba beto dwa ese president cap anka eye oman mu epanifu e wo ga ka hyehye ne e bode hye omanpani a oteso anyunyam no anka kwan bia so panifo se kotokofo ne eye team ba ko mra mefa mesia kan no kotokofo de beto dwa sa president cap no ko mu kosi aka mpa ko me ye kokon nana kwa medankwa a wo no kotoko nkuta hodie no wo mo ehwe so no e de nsem no eto dwa no opa kire se wo hwe se ne eye matchesa na nsem mo bo referees esisi o mo mi o mo ka mo sagumati papa mo totoro bo mo yemu a na kese kwan bia so mo to aso esi akan e wo Ghana ha emmo mo kra a enu nti e na sa president cap no matwe mo e de afemu wo mo se enye de opani be ka no mo tie tinyankopon kra sabi wo firi soro e be pom mo so mo esi akan president cap na o mo moda a enu nti ama sa bre de Ghana ayeye akomo kuma se kra bebre na kra sa bre de kotokofo due bo na kotokofo pani fo so mo de enye due bo bi na mo due bo o mo gidie esesa sisi e koso le gidi mo no o mbehwe amatu atwa we ne nsɛm a ɛkɔ so asante kɔtɔkɔ aso ye frɛ no so na yaba bɛhwɛ ɛyɛ abranteɛ baako a ɔno so si akan ɛma Ghana Black Stars ne mɔdenbɔ ɛkɔ nkan yie pa osi akan wɔ Italy mu ɛdema Indonesia boboko no abranteɛ Emmanuel Agimabadu ɛwɔ asɛm na mekan na nsɛm mu abeto dwa sɛ anhwe ya na abranteɛ no ɛda n'ani afiri Italy hɔ ɛyɛ Indonesia hɔ ɛda n'ani akyerɛ baabi foforɔ abranteɛ ne nsɛm a wɔka ne sɛ wɔne team Indonesia no ɛwɔ contract a enwie ye ebi se 2016 mu ena bibia bekɔ ewie na wɔhwɛ sɛ obetimi ene wo mo adi nkuta ho ewie ansa na wɔgyae eboboko na wɔgyae sɛ kɔba sɛ team na akasa gitum sɛ ombegya na amana kɔ a ɔno so aykrado a obetimi agyae mo Nika sene Ghana for do na efrene no nani aseden ene adwuma wo bɔ abra wogina Ghana Black yabon pa ata abrante na chi sɛ obetimi akɔ n'anim na anwumre nsɛm abetodwa ɛkyerɛ sɛ owura abako a ono na Real Madrid for coach Jose Mourinho this year the Real Madrid for president Florentino Perez e de atodwa kyerem sɛ abrante no wo mo agyatom sɛ kansie a wo mo bɔ e wo Spain no ekɔ awie afiwe a obekɔ na wakɔpɛ boboko foforo e de ne ho akɔdom we ebetodwa no ama Chelsea for ahyase ebosi enam sɛ na yɛtete sɛ Mourinho ebeba Chelsea no e kame akɔ sɛ nsɛm a ne Florentino Perez e de atodwa no akɔmfɛm sampa owura Jose Mourinho obefi Real Madrid na odani ache Chelsea boboko no mu akɔboa wo mo we ene nsɛm awodo a ɛkɔ so ɛwɔ agokansi mu a mede ebra wo ne anwumre mede ne kusi mensa capito midin di pop skinny inso bebre na family resist from pop skinny enne mede anije kasia emu ye hwam nia emu ye de nsɛm am say within the week ne niema bebre esisi inti no enko ba bia efi say me was the youngest rapper in the whole wide world what friend Tutu Lapato me ne ba betwetwe nkomo sesia Mekai Muse, you were the youngest rapper in the whole wide world. In the whole wide world, we're friendly Tutu Lapato, and me said the NJ Bebre Ebai, a man for crack a kese. First time ever, why a reality show, be to me, ama, what the winner no ama onipa, chese deserve it. And me said this year awards night, and so a cool yes, a man for Bebre, in some Bebre, a baby match, chese. Bandana kra aye nyuma wo frɛ no letter to Charterhouse na ene me wo Tutu Lapato in the building, the youngest rapper in the whole wide world. Tutu Lapato on the mic. Tutu Lapato on the mic. Tutu netting oh Adom yeah then na worker una overall winner talented case one fight then na worker found oh we damn fancy. Say me casa wamrano. What they say ayo. What they say ayo. Tutu so damn fancy. Say okay say omrano what they say ayo. Na Tutu then now yeah
different from mofrana wobe nyina because na dada bees wona kasa ofifa we face kuma ufi esikuma ton na obefa wa akra then now ye intia cause me say na dada be have cars for ni ade ene mofra no ebi wo me ba ne den na wo to me fight then now ye with the vim na with the coil with the vim na o kan vim a chese den so okay say with the vim na coil e wo rap man na stage performance ne we na o kan with the GD with the GD also the GD and e coil na tutu la pato where the an with the 8 years with the 8 na first time ye share tutu la pato no we the 6 years wo Miami program wo Adom FM Kasahare eso na ye twawie no ye de to YouTube wo se wonya girl ni ade wo enyampa na over 300,000 views wo YouTube first time I buy no amanfo ke kachire wo okay kachire wo na me twa wo ni afa e ba ne den Madam with the stage cry. What it stage? Inti mu no anase wo wie ni so den dey okay say we the first no say na any genete. Me chele. O chele. O kase o chele a obi kase ye mpenfo kase ye chele bia na okonum bi ni ade wo no den na o de chele. Oh, me dey chele. Inti den bi mu na amanfo enhwe ewo tutu senye talented case nko waba kasare amanfo pe wasem talented case wakowini nti dem bi na tutu e ba be ya magana fo amanfo eni beje ya me pesa me kacha Ghana phones ana me France yo won hwe Adom TV Adom kase na oso obi anhwe nti na me se tutu akeni nyina tutu ansa obekọ no amanfo wo se what voice na won hu ye won yi ma ye acapella baako na ye mfanwi oh on the mic men in the saw we ye no skin tight ha miss on the mic men in the saw we ye no skin tight True, Abu Flam was what? Well, I'm yet into mendom swat. It's a menka and raise your flag. Young poor Bruno, not with the start. Talented kids, yet that will be a good boy into me chantel. Me a big man, come and wobble. My quotes could be awful. And me men they so. You to crying for that men may so. And me men fight such a man so, men bite on your make coming to me slow. Odi mechi timi mpolo ami mi yebia yenkuto say yentosa mi yemoko nyawlabo rap go mevo mi kita rap shuffle maje me title wakasa hale level wala me bo treble mi kita business cattle em se mutie voice ne kra ne ni afa o se enra na nkasa no ochili ye ni ding the tutu la pato the youngest rapper in the whole world ye man ne kwa rest Saturday wo bete ne nka life e wakasa hare level mi ding the pop skinny bebere na from lyricist insun mo kroma onim ni abeka de da popo skinny makacho se ma be he de ye ni je nkwa na me de be ma wo utie e DJ kasebo efia ba beto also So wahu tutula patu on the mic yo. And no ye be gina no so na ne adwumre ikase no ye de bra mo Adom TV so no ye de mu be sie ye gidi ye se ya momo ani ade on stress ne do so ntuti Adom kase na ni die mu sa na boa ye sorry so ochina nyame ya Adom akase foforo so ye de bra mo koso na mo sha Adom TV efi se ye wazo yi afia mankwa tabaklori